Previously on AHINTASEM. Nana. Chubwana. Na mani mwase. Ogun ko yeni mwase. Na chubwa. Tina na wo mo ye wutokum na sa woni mu bi. Bravo. Sa woni mu bi na. Abuja pani. Hey. Kwatu. Adai say. Wasi boafo. Nu de di awuno. Wasi boafo nka ho. Wasi boafo no nka ho. Na totum. De boafo kwa mele leko. O de ma woni pa. Asaba ni ye ka me yanka. Hey papa. Etu na kwato bra. Abusia fo na etu aso. Nana babu ahemawa. Yasi AHINTASEM ti se Japan ne ntati afrititio. Presanti nyame oboso ni asase nhye bi no. Chubwana. Kumeni mwase ogun ko yeni mwase. Na wasa so ko blu hu di anganya hwe. Ne kumzo wo muso so fi here. Ani say Obi ba me kan yo. Abusia pani so me kan. asa wo je ade. Wo dire ba ya na me kan se. Me sum be be tirim. Nana. Fa ko ejije ye se ho. Ade na wo yesa. Mama ba mabu. Abama ba mabu. Abusia fo. Eh tu aso. Mo say ne buafo a okodum no wakuno. Mo kai say ababa wa bi ba. Na ye frɛ no Adoma. Omuade no. No muade kura. Adoma de ni so ade na. Otako. Etwase ade na si pompa. Nana, etwase ade na si pom. Sasa de omu nya de fufo da kwae. Ase nsai. Na mu di ba sase mu nya mu nyai. Asase ye dia. Enti mu di ba so. Mu si chicha ya di ba. Se o masase na ya mana. Na fa mu bai. Eno so kan fa ho. Afa mu bai. Fa ho. Odafo etwase so so ko. Ni di asase. Ase nsai. Asampa na ekosu. Ye do se na amene. We me kam ho ayese menye. Se me kam ho ayese menye bu sapani. Ti me ye hwe ha. E fi jam to a prayer so ya sasi. Ha? Eno bi ba ka sa wona ne dia. Nana. Faccio mi here with them. Perfo. We dey nyamu ase. Ibi tu asem na heda. Maybe so nyamu dem. Channel. One quarter was for them. Bebois. Kasame ho. Ne brefo. What if you come say this be mo kwa be fa so fie ha.
Kana muso mo chire. And Freddy Master. Oba sono. Oba akona biti efiwa wano. Ba mo ke kwa nyesa. No mo to so. Ntino si eba wo fi ha nwumre a. Ba se biti efiwa no. Tie bo anamo eba wo fi ha. Ti se nyamane ya no. Sa. Ti so na be kukudu fo meboa. Bro, they will come my relax in a bar. What's that? Make a show. You have no ready to sell. Me. What be me? So what's what me man kwa? Make a real pro one me. Come on, let's go. Some kwa. Nana ye. Eti. So listen. Nana ye. Ye ti no e yampa. Me say come. Hey. I go. Nana him away. Nana him away. Mama, Miss Nana him away. Hey, Adama. Nana him a. I die. When I catch on your mama say on your mama ran wahoo. Ah? To me be pa na wo. I hope you want to catch on that for say on your me at the mama we. To me na wo. Wo ka catch na be catch na me. So when you are no noa, so then you don't me. What it? What's that make a child no? Mene suma kwa heni kuja ye. Yana kuja no. Onye ni papa bia. Omuya de. Suma kwa heni. Tu be pa na wo kwa. Wo ka child therefore say, onya me. Me catch you. We not to one. Something in na. Me the therefore to me da. Or therefore come and want some training do me adoma. I be catch really. What did they make a show no? What banana nam kro ho na ya ne ho abobonua no. O what me can asem? O me can asem? Ah? Make us a wi ma no. Ma wenye day twatwo. Uni pa bone sa akokọ. Uni bi na do amitutu fom. E fe ko kama sambio. Esa wa busom no. Wa busom na ate ho no. No le be ku. Manya twa bi manya mo sa kwa bo frɛ. Oya me papa. Mujano. Me na buya ye no. E ma no koi. Me ne. Adoma. Where me buy ya? Eni gisamu. Eyi wuku na na twurbo no ohene. Se me bo mane se. Aha na wotie no. Ne ne nye ho. Ono ntam kwa awa. Obese otena ben no. The senti. Osiesi ahemfie na chiwo baabi. Mo baabi kama. Se me fa wo. Ni konwasofo me fa wo mara. Ne bra betena ho. No wa ben no. Timbaya eni gisamu a me ba ya no. Wo osi muadie me kotra bansro so so tin futro ye mu e Adoma. Osi akokọ ye libi. Fitina de kure wonya na yiri bi. Na twbo na wagyawo. Asese de se wo mu wiase hwehwe woni so hwehwe Adoma. Wodi di nkonwasofo ni atadie di me na nasam wodi di matem. Wo wade egu foni so ade fifi akọ.
Emawa. We know woman me see you. I go pay abrafo no ma dwe ekwana no ma me. Se bo nya kwa nwura bi mu. Woman me wura fie bi. Ko ye no. Na akwa da bai. Ai. Oni no ye pa. Kusia da die. Oye no ye pa. Ni hojo. Oye somfo padie. Osun mi fie. Gozo. Hey, I could swear that fatu walk near Mepra. Why? Near Mepra, why? Oh, I dear Yanchin. I dear Chia Mepra, why? From oh, yeah, the wire and I, why? You come with Prama. That's it. Oh, poor dear, so some say Adoma and Enye. Into a sack or Daneba, Aquade. Nana, wait a minute, I could see a daddy. Wait, Paco. I do my dear wait, but to no way, dear, somebody, a magic. I somebody 3 years of foot room. What dear? And what dear? I could see there's no one. You are blending once. Why a song for? Because you are the best message in idea why yes. Ade. Yeah, Medi. Sorry. No pain. I'm patching the consumer. You will call you, mammy.
Ode dabai. Ela be konsuo. Mami. Nana mpacha say mami ana mbesisi ana makonsuo. Mwa na besisi ha na say. Wo konsuo. Me do aswate. Nana. Efi mra mu che mi kurom ha. Kase mi ntwe bibia me nya bibia fa mam. Ti mi so ma adwe se me som. Bibia. Mate. Me da aswate. Nana no nshira wate. Ampacho bibi foforo wona kamenya. Me da asti bibie ni hobi. Wate. Me da asti. Mate. Nana mas. Ma wo ya kwaduro nyina kosia de. We dey kwala sabra bi. Anya bia. Samo se adomanye. Na no ya. Jano. Kamo kwamo. Ya no. Me na ko jaa. This man kwai. So mu ade. Mo se adomani eden. E na okoda na ne ho. E ba se obeba na ho brasie mu. Se beye na obetu mo mrada. Ha? Mo jeje ne so. Brasie. Ni wo yentia. Buade o yesonfo. Obetu mo mrada. Ina man tom na betre. Let's all come on, my kiss. Akwa dia. Obe no was you. We dey man. Etieti nyina ne se ne bye. Nana. Ne yire adoma konwa yire. Yeja na okoyi ache. Ne yire ba ko pe. Ya dia ha. Eti no me babusa pe na mane. Tutu ye ni ahwe mu a baba wobi onfiri kuro mu ha. Obedo ya no bewu ya sase iso. Fisa kwara de ba okuru dua yi mu no. Adwuma bi okuru bi akwara no nka no waye. Oye somfo. E na sa buade. Eti mmani tutu famu a se sa kwara we. Se o pri ebusuani mu a. Eye akwara be so himfie nyina be won fere kwa no oye. Oyi o sa ba mi fie ho beye. Baby bi de okuru yi se sa kwara de bewura no. Yenka enwaye. Darade ya na meja ya doma ko yi. Na ire ba ko pe. Eke se enye. Ehwe mamre mu a wo hinkesi se de emwa. Ye yese nkora bibiri kura bere nemfia ha. The senti ababa fe na koso ya de. Wo yesonfo obuade o fata so wo hene wale no. Akwade. Ai. Ti the senti be ba ya. Mesre bebeyi na chobu na se na dawruma. Koso ya de wonwa na maye. Wo makire busuya ho. No ba me hu sem puntio ebebe busuya mu. Benefo se de ofuru duapa eni piano. Ana ebo na baso. Timbaya na mama ni amre baye no. Jame sampa. Uro adaruma. Eso bu mi so. Sira ba pani na no atrankonya asie no. Omse o ira duma. Okoyi. Ese won ko yire. Ti mu tue ni na baba obi de fo kuruma pa. Omu hu basuma himfie wako woba wako hima fie wako mpɛ baabi obudu bia obere ho ase. Mbase de mawo. Na obe yon konwa yire. Se be ya omuduro no bituma tawo no onima nyam so apija. Oda no ma de ya semti tu ni ba ya no. To sempa. Senpai. Ne dikai. Chame. Maranto na hima emami. Yeah. Se bedana se pa. Oso da shi o. Oso da shi. Empedifo asem bi omuka eka abem. Yeah. Omsi sunkwa nsu ade. Bedu mrebi na ejina mwa sunam. Yeah. Okramen edi echiri epai. Sabre na dondo afrotikare. Yeah. Na popabuo also afro abo efe na kokko. Naima. Why dear pa? Nemo me atubuanda. Semme wali biem.
empale me se me ware da mo asepa me wa biem da me wa biem da ti da na mo asewa Abani, c'est donc merci nous. C'est la fatigue. Bon, alors les mots dire. On va. D'accord. Hey. Chame, manon tuo mame. Se wei ene bebrebe dia. Kram tuo me ho dodo me. Me peja mu na kope baby. Hey. Abusia penni. Nso wani enka nya asema senka na etimi twi asesa. Nso watwi. Watwi. Nso wani no oba hima. Eni abusia panyin na madim ho yawo. Ekosi se sabi mpanyin se so ogro kokrotwe de maton so onfansa. Opa no osa. Openso onsa. Sansa to panana na na ka ho asem. Ewo mu no nya ton na ebu, ya kokro na ebu. Ewa abem. Eti asem de ti se oba panyin. Wani abusia panyin. E se be famu fitiam na woni me kasa se ba. E ma ti ase ye aduma. Ansa na adua nyuma ni. E be e se o twa fa so. Akwa de ntuma atete badu. Akwa de. E se oguma ni masiu ama bia kan nyina. Kontri. E se wodo kontri nkwa na wa ha. E na de suma nkwa ana wa. Obi amfrem ne tia me. E be ti e gbo bontin. E be ti e gbo bontin. E be ti mi. Na no mo so bu ni. Hey. Ina wa ha. So de trebiate. E bu so pani. Usu ni. Suma nkwa hini. Ho be de fra yi. Abusia panyin wo yonko. Wa yonko no ayonko fo. Chairman so kwan so wo yonko. Asamwa ne hini tirimu nti wo yesa. Enwa ne busa penna kan. Asamwa jama ko yenwa. Enwa ne hini tirimu no de yesa. Kaima. Busa penni. Amza meka krabia etwam yeni abusuafo nkodwasofo yi ene nana atwerebwana yehia wo ahimfia na yedi yakosia da wade ho asem eto nanim sakura no oyesifo oyeboafo oyesomfo edinga onwa no mai o mabua yefia nana kuma ansu ma ukifais ebe bise pani matasi agwe se nana wanye bone bise pani fosi akoko ontu bedwem saka meni na hima eni wono engwa na hia sade na hia yi yesusu hu no hu se ampa se me kan ya sempa no be preso asane ye ma bedwafo abeti a kana kan ya de kwanso a tinana obintimim yo sa ndi etwe yi fache nana wada woro wodi sada mesayem ya che ya seburu na bani foto ko otumfo adwuma mu a ba bia wo bono na ho le hia no akoso ya de na wada woro ma ya hwe sto hwe le fom oya diyafo oya buafo oya somfo ya se nyanem ba himfi ha ya eni mapi be koye ni mapi be koye ndo da roma wo da gbe hu mienu na ga maye pumasibre na ka kosia de indi wa no maye wo ble fia ye fro se tu eni nana wada woro sada mesayem dina nanom sere yemfa nko baby bone akosia de no
Nana di mugu biya kyerɛ sɛ oyi nipa a ɔfata sɛ ɔhene ɔda wɔ ma wala no ɔyɛ sompa aka ne nyinaa kyerɛ adoma kɔ yi nana na ka yiaw na ɛkɛwɔ wo mu no wada wɔ ma gya kɔ so adeɛ no ma yɛ na nka yaw no ɛfiri wo nana sɛ wotu akɔda adoma kɔ yɛ wɔyere baakɔ pɛ nana ɛsɛ wonya nkonnwa yere amammerɛ no saa na teɛ fie na yɛ nana no mpɛ nso dadada nyinaa no abere biara no nkonnwa yere ka ɛho saa wada wɔ ma ti gya kɔ so adeɛ no na ɔma yɛ nkonnwa yere na ɔma wo emu fie ha ma yɛ na ahemfie ha ɛntere ma yɛ efisɛ kɔ so adeɛ ɔsomsompa ɛserew tisro ɔno wantina me nua bɛma yɛbaayɛ srɛ no ara ne yɛserɛ wɔ na hema ɔhe kɛseɛ usua nana yɛtie obro saa na ɔne ɔba hema ɛka mate piao som kuya piao sɛ yɛn mpanyinfoɔ na ebu yɛ bɛ fa aboa kontrol fi ho ɔsi ne suman ɛne n'ani mmea nkasa mahu som paa apapa ɔno som sɛnea wokan fo kwae koraa na abɛhwɛ ɛso ɔna akɔbɔ dwuma paa ɔyi wo kurom ha no ɔkwasɛm ni kɔsua dɛm mmɔdemmɔ ɛna dwuma tempo ma me kɔn atɔ no Pia enti mahu sa de pa na mde ama me ti me kurem twe dase bru kobra bi na kai wa ko gisa bi awade ama nana mia megyagyira be se papa akogya awade ama akogya ga me se ne ho adare ya pede se bi nana papa fia wode na wode ya kwachi wode ya kwachi mama me de ani bra sere yesie sorry pia ko wadi yankopo beba mama why baby ako Suma baile Akwaden ebayen woni gye no ho akwaden muni baby owo akwaden dey say friend akwaden kwa de fa fa furo ya kwa ya hwe no se be ya se be kan na da achi ya hu no mumusa atwerebo ana sa akwaden we na chem busa no man ya zambo obiem whatever no yaso ya kwa de wawai yemi sara ni mebe owo churbo na kasa na kasam takro anaju na mene akwa de daho agusa medika ka bibi achiro se wa wani tia se ne uye funye ni kodre ya susu awo so hediye fortie ya susu wa no so be obrempo makui
Chirango. The Okoha Mupi, na Cotripian Simpi, ba. Today, near a year be a catch them. Near Opia, me at Rwanda, Mayama Wate, Adriani Pia, BT Pia, catch them. Says me, and I'm your mom, poor Mayama. Yami Granzo, Mawa me pray. Madam, so Mawa me pray. I won't be to me a happy beer, dear mom. It is what. I am crossing. Is that the only Benediana? Amen. Therefore, no can you met was you. You soon pay for the kind, so about 5 francs. Also, can't know now you are. Said the bay I walk count now, I was what? Oh, me. You know, because you are there. Me person be able to call you a coming. I was here, and not yet a great so. Nana, a best show the wild to talk on as well. One castle with me, present. Dear Masha bread, and that means I can party. Yes, so how? Party. What's in Nana? Now, Clay, our coming once in me. It is an idea, Mama. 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 I'm so. Because you have been a crowd. Yes, no. Akusha, every qua, and you may read. Because I'm so. And when the bottle of by. Be careful. Oh. And what the tall margin. Sabaya Obenya Atrabo and Hokway. And Nunti Enunyana. What did Dawache? What did that one? There were Peno, our Kuno, on the Danny Mammy, you know, a buy you know. But Jane drew by Sereno, our the Tonasen, and obey Nadi. So I'm to Mumrada. Nanka win yakwe. So one of the car buy a pamon. A 7 inch moon, who pass a grandma. I want that down to man. Next on AHINTASEM. This is our area, warrior, and not for more. So we're wrong. I don't buy a Casimiguan Basso. The Casemina. Who's it? Honor, son, Daniel. Yeah, so I want a young person. I know.
usu disi yo eso bani suma o ane hu bededi yo ni pada sanye bani awuye usu disi ye bani suma o ane hu bededi yo ye ni pada sanye bani awuye ini pe kun bebrebe mona to bebrebe usu disi ye eso bani suma o ane hu bededi yo ni pada sanye bani awuye usu disi ye bani suma o ane hu bededi yo ni pada sanye ni pe kun kwansa bebrebe ye awuye bebrebe so disi yo ye bani suma o ane hu bededi yo ni pada sanye bani awuye usu disi ye bani suma o ane hu bededi ye kwano bo bebrebe agama bo bebrebe eni pe kunkumai usu disi ye bani suma o ane hu bededi yo ni pada sanye bani awuye usu disi ye bani suma o ane hu bededi ye bani suma o ane hu bededi ye bani suma o ane hu bededi ye ni pe kun bebrebe ye ane hu bededi ye bani suma o ane hu bededi ye kwansa bebrebe ye ane hu bededi yo bani suma o ane hu bededi ye jama mo bebrebe ye ane hu bededi yo bani suma o ane hu bededi ye mona to bebrebe ane hu bededi yo bani suma o ane hu bededi ye awudi ye ane hu bededi yo bani suma o ane hu bededi ye mo yakagwo bebrebe ye